Ghana mampani na de ba kwa de ba ye ma my Ghana ye to santre to ba de ma no 24-hour economy. Ni nyina ne se my Ghana ba bia wo ye adwuma no be koso free ye anopa na de asan che so na je se shift no ebe mu. Saa asem we de ba ye no ebeboa ma mabunu ebomu eto aba no mapa. Na na ekopie mu wo mfimfi mantam mu ye Cape Coast. Na wona wo ho no mu kire se wo hwe opani nyema wo de ba ye no a waye se wobetumi asi edwadata na boa ama ye 24-hour economy no ehun sense no atumi akwa akire ma mabunu so atumi anya biaye Cape Coast Metropolitan Assembly mpanifo adimu twetwe a wo kire se obehwe se wompani ensem wode abe obetumi akura mu na atumi aboa ma dwadie so atumi ahye no ewo eye mfifi mantamu. Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama ni swade hunu a no obonto a wo kyerɛ sɛ ba so man Ghana ye gine tum na ye to abama no be yo mampani a ade ba ko eda na koma so pɛ so de ba ene sɛ obɛhwɛ 24-hour economy ni nyina ye sɛ edwuma hodo a ebetimi aye edwuma adekyen a suro ene ehu bia enimu ene sɛ okopie mu ewo Cape Coast no won finfini mantem a meyo wo ho woni monyamfo George Justice Arthur tabere woni mpanifo binum akwakodi di nkomo na mpanifo a wo hia won bie no adwadifo ma nana mo hemfo abamu mpanifo wo ho no mo aye bamboku ahodo na afenso mpanifo ededa enwumaku ahodo mu ono mo akwakohia denti enam so ma wodo mu hye nyina no se 24-hour economy no eno ho enkomodie ena ono mo kodi ya wo hye se enche bia ono ba behwe na wono asi dwa kese pa ewo Cape Coast ono mo eno so betimi aboa abadwade nso timi akonanim ewo ho no mo ono na okede adwunu ho de oda oze ehihye bia wo fan 24-hour economy ozeba ibobo ma mbabu na ibunye edwuma ye obobo mfofo enye edwuma ye as part of the initiative aban ayede obesi 24-hour economy model market ewo mensi na ho biara owo omani ono na igwe mensi nyane ya ne chafa oyo model 1 with the models no model 1 model 2 model 3 and 4 it mensi be to the Metropolitan Assembly model 1 there ye baba shedule biasi ye frɛ oye nifagogo awowo mensi ni nano clergies market women departmental heads timemfo wo oye mensi ye to enyim or manpenyi na nenyi dazo na opero years ma oyo mani na mensi only 24-hour economy ya cha site you will see that ma consultant na society ni oye zemehe ya chimo mosa modern market no obeye